Abusia aye hu mobabo so mene da toso aduono nkono 29 June 2026 menhia kotokofie ensuaye mienu na wo fidua yi mu agona manhene besuan breku manhene enso so eba besuan ye na nanom akonfo enso so aba bepie mu wa entansi se bempreduasa ensuaye bi bewo ho na akonfo abepie mu wa se abekomansa na ensuaye na koso ye mompini ye papa ni mbisa de din die nti ene o mabepia ye hwia nkoma etoa so ye de atoa so papa ye mu akwaba pa che frozen Minua, mpacho frem Nana Atigya. Nana Atigya. Apo moko de. Oh, nyamene na mada woroma. Otwedi ampa ko basayi adom kotrobo nso obo soro ba asase. A osoro ye ne tena bi asase na so ntia so na da woroma ntimi ho ye pa. Ene nananoma konfo aba bepie mu menhia kotokofie mu. Ensuaye ne wa ha akonfo so mu bedi mu san. Oh, mada sebe ahwefo mo hwe samre nyina ase. Na mada sebe yewura kotoko hene. Metere so a na mama mu so. Pia. Mada sebe macha yewura. Na masre twedi ampo borboro boss robo asase masre na nimu adom mpagya ne nkan kode amakotoko hene fise woni ho asante ni ho na dawro mantina sebe asante aduru sede aduru na wiase enye sebe mpraduasa obibi ni do waye ni ye sebe sikadwa ho otumi firi tete na enso so do na obeka sikadwa wa mamu aye duru ne hwan ene kotoko hene ntina dawro mantina ti baabi de ntia ye wa ha nyina ne se aye sebe ene asante agona hene o so ya kire yewura o so ya kire sebe sikadwa na me kire abakosem bi unse sebe enam yewura Kɔmfoɔ Atigya so ene sikadwa ye da eba ye na bebo awia dumienu ene o command man ye da eba ye ene sebe yewura afefadi ya sebe aye yewura na anochi eye bo asantemanti yewura opimso obo na konwa de da e man wa asante agona etine agona tumi ho eye busum kase abu aboduro ene ni nua kekere ene agona nkonwa ho ene omo nyina ba besai etai omo wura a yeyi no dishibrantie o a obetira akonwa so abanwa so abafra akonwa e wa asante agona no na dawro mantini e wa ha na wose wo besai a ontimi nyi akomu firim ontimi nyi busum firim ontimi nyi nua ne homa firim ontimi nya ye na nanom samanfo firim enti yase e begu nsa eyi apaye esra soro esra asase na banwa na ofro no sebe jo sebe ya boni bi emfre kirema na kire bi nipa nkeka se ye di sebe na nabedi sebe akonwa wani na anu ya di boni bi abono ani na anu owo bi abafa no ani na anu mfran boni bi abafa no ho yewura me ehunu se sebe odina sante na sante odi asante na kikire ye na sante sebe odi dom na kikire na sante odi tumi ena kikire na sante enti nese sebe agora hene yewura eno hunu se wo swai sebe afrakasiem aswai ade a kire sebe na sante hena na o swai wo Kɔmfoɔ Atigya dimu o swai wo buabodro dimu o swai wo kikire dimu de ntia me kasa se e buabodro nwanwade na nwanwadwuma obeyeye ena ma ne yenya sebe asante what you say free se buabodro na ye nsenkyere ne kom ma sebe sikadwa free soro bae eti na efia ha tumi awura fia ha no enya tumi ketwa enya nya Kɔmfoɔ bia so na efrɛ wo agi Kɔmfoɔ wa bene wo tumi mina me yakɔ abiri nyina Kɔmfoɔ hene sebi tumi atimi mu no mimi dia me yakora ba tumi atimi mu yere eso eti so wura enya ahemfia ha eyewura enmonyam sha wode hye sebi agona hene no enu ti na Kɔmfoɔ na banwa ni tumi ekuwe ye tumi ni kutaye no yewura ene na dom se yemra yemeyi mpaebo mekom emetieti asase so bedane asase nani emfama sebe agona man hene eni ntira na Atigya me wa yese ba bia twedi ampon wo toto na di hwam no na sefo no so ho ye ne mabone wo ho no breku manhene so besuan wo fikesie yi mo na yenya ne ntie se ukopie so brekum se si amene wo kase ya wonom so waye se bidwa abodwatai a omuso yi wo hene foforo abra sante hina brekum ye ne dia ama kwam ye de sibrante free brekum ono so besuan ne aka agora manhene no ensem bi se mo na mo ye na nanoma Kɔmfoɔ mo nim fam kotoko hene ama kwanse mfa de sibrante emra no mesuan na brekum enkrofo bi enso so se bempladuasa eye niam bi ya na tesa no mo na nanom ya na mo so nsem mi sesen minua me se ansa na sebe nipa bia no wo a oba wo no a wo se obetimi di sikadwa adi asunsun sikadwa nko na ni ndi asunsun o so mutu pam owo so sikadwa nko na sebe wono na akum kwancha racha ma kwancha ado sikadwa na ye kwantin fidru so abrefo
sikadwa na si wono wo ye no fotabra ba mansa nyina no no enti se wo si wo fra ho man hene wo fra ho wo hene bi na wo si sebe na nabraku man hene e ba be so a kire yewura na wo si wo de ahi ahoya ani ani pide ani bayi bone a e be swai sebe a kire asante a wontimi ni asante nko asante na ne edomako agi dom nsam safo de a kire dom nti asante nsuro dom enti sebe de yewura no muti sebe ya chi a omo ye no ya hunu yate enso yamfai de kotoko hene hira so de sikadwa hira so de nananom nsamanfo ahira so no ene nananom abosoma hira so no eno pe ene agitum uhura ene agona man hene wo ba ne santi na wo ba bepie mu ha wo de ani die ne abuo e ma agona man hene won hene ya ne dibrete sa agona man hene de sante hene anim ye fo me chele na dom ahene won na yekofa ba de yekoso wo no ne mpatam nyina wo hye akire bibi se ya mote a se na na dom ahene agimambadu ya na mo se no oh nana agimambadu de na dawroma sebe mamin kre asembia nchire nipa bia yo ebi ti se ka se bayi yo bayi mu sunsu e bebrebe yo obu wa hoya bayi obu onkonkwansa bayi obu anibre bayi what you say ejina na Dormaahene de no anibre bayi ahoya bayi ani atro bayi na yede ekuta no na Dormaahene enti hwese yewura na Dormaahene kasa bebre won hwese bi sikadwa ba kasa da yewura ba kasa da bi die sunsum na ka kire yewura ene yewura be kasa sunsum ni si yenja ye kon no ma no ono abeko ahye no wani monyam what dem pesa chiro enti sikadwa ene na hemfo na otufo se tu nyame kase oni na hemfo na brempon ene sebe ahemfo mpanimfo atwa no wahia no na mahene no won so obi abefa camera kasa na Dormaahene da enso na Dormaahene bloggers timidi yewura atem what you say the wiase no empanyini se krokoto nya krokosene na nya da batu bu atwa so fra nya da na mpafi besim what dem person tro enti so wo se wo de wo mu ade onfele ade na woni nsu ade na so onu bamu wani atra wani nton wani asa sabe kotoko hene eni sikadwa sabe atopretwene etwadwada atopretwene ebetwa edadwada ebusia mensia kotoko vie nsae na eguso ekoso na wada roma ehifa na waso ye wo obi pese obi hu adwuma be na wo ye na fa ahomatrofo no so tudwa se de be ye obi pe wa kira kwa nyeke minu ame wo kumase asoromaso nkwanta kwa abre district minu ame ye kwa abre Kɔmfoɔ Hene wo ho kwa abre he nyina Kɔmfoɔ Hene no me number is 0243 06 13 01 0243 06 01 na me number na ye ba akopɛ obi onim na Atigya bia nim sem number ye ba akopɛ eno aye WhatsApp me numi data me no kasa sisi esiso no free share 77 previousa sebe adwuma ye yabo afoforo obi nim obi kire me no kasa me data nya na esisu gain sebe na Atigya ne data no esisu gain enam sebe sikadwanti mo dem ho ato no so na da romanti ne atiba bi na sebe ene kura no nya wiase wo pese onyini cha sebe wo asore no pa bompaye efre sikadwa yade e friend say yade bi mo yase wo de wo ho obo aboa asorobo a okotokro we enkasoro Nana Atigya sade wo ka no usan sikadwa so a 7 previous a okopre kumpre no ahanom abusua enne akona mahene ba besuan wo wia na eye brekum so akwakosuan amamene ne amamra aka nyina no yenko fikesiem ye kosua de afiri tikase so daye wo na se to kotokon na ebo ndia ne abo emu ase yenko Nana atena se so say itio on de wiem aye dukura pa on de wiem aye wiem asesa enipa titru nintini bia sebe tumi si forma wiem dane obusa oma history Kɔmfoɔ no che sebe yewura emra wo ye nsenkyerene akiri sikadwa ko fifiri sebe odoma nkoma hode aba no dada no eda pote no ewiem ye se ya sada ne sia na ewiem ye kusu so what you say na se ne be ye hu ewiem sebe emwadoma ewiem atumfo nyina di ahurusie sa ne sebe yewura sebe na anoche o fidua yimu what you say kwaye mu muadoma nyina la ba fi abehwe obi Kɔmfoɔ anoche boache a wo ba ne woni sante he mitio ama nipa nyina hu se na Atigya mabere me kan kora kire wo ye wie bibia wie a
wo de hwe se nsuo beto nsuo na beto no e nhira nsuo boni efin enkekaye bia aka saa enkonwa ya ebesai akire ye wura ne no saa nsuo ni betoto e beto awuru saa fi ni nyina nsuo na beto no enyi obi na tini fi asoma nsuo enyi obi na friend nsuo se emra ene nyame nkopon ne pe na nanom pe so mu to awuru fin enkekaye sebe eniema sebe aka akonwa no ye giraffe akonwa ni nyina enne nti na abreku hene waye nhira enne na agorahene waye nhira se ye do masi se na omuka se omu behira nsamanfo ewiematumfo nkabere aduro sukusare agwaragwa ntubusom tarbusom ayegwabusom zemabusom omu nyina ataachire na sebe nsuaye no ayenkunimdie na nsuaye no ayenkunimdie abusua mese emu ewo nwura mu nyina ba manhia fikesie mu ne abaifuo nsamanfo abosomasu bosom ne abobosom ne nua bosom ene wonu nyina abafi asanse wonu mu nyina de wokyekira kombo akoma no ma akoma ya akono ma akoma ya akoma besi nne a eda so kom obiri konfa no kyewo ba obepie mu fikesie mu santehene watena se yenkoni enkoti asante amane ene amamra aka